106.1 Sunyana Sompa 98.9 Enkranza Sompa Minsonom 90.7 Mankasim Kingdom 106.1 FM Decoder so baby radio no Sompa FM your Facebook page Sompa 106.5 FM Accra will like page na washare bibia ebeko yi na enu achi no so your YouTube no Sompa FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio so Kaneshi Market and Doma FM Doma Hinkro 100.7 wana Doma hinene dom womu nyina edu omene achire nana kojejesi company limited woto adansie ho niama na no pa no nsia kase bobre na so no a wodo ho bodondoa na dondon so asaw Leicester Ghana Limited ya street paste and a brush a wodi chichi osia chese wanya wosia bro ema wosin ebe ye fitaa no wonu mu aye sham na wodi akokudro anante dia sere agyeagya wo ho te sa akosua goaboaje tontina 74 mesha ye T74 no eno de immune booster papa se wonya binu mu a na chese woni padua na wanya na bro eno na wodi ye adwuma titidodo no ne ya nti se nsuo 21st clinic ye fa ne sciatica originator ebi se wo mo na sciatica no wo mudi kan be bodi na ni ko bebre kro anim se sa ye to ase na ka ye dwe no ye fa ne sciatica na wo mo ye commandant fi so mutimi to ase wo mo na ebu ye chidom ama yede anopa no nsia kase bono yede asomo ensamo a yede emamo anopa yi dedi makotene no ebini Empenifo wamudu wamutuma ewo student loan trust fund no wanamu dia betu dwa say second semester ya yawuramu ya enche wanamu ebeye bibia ma yekama Yetwa so Speaker of Parliament wachiamia wadamre shebedwanwa no honorable right honorable Alban Bagbin edia tudwa say president entimi nhya no ema ne nye ne wope na womu omutimi chichire no eye emrahebedwafo nko a Wanu mu a wamu eye nkukọ eton bie ewo my Ghana mu wamu su ni nyina ne se amafo akra nkukọ a efo bepie mu ewo dwama so wahenti wamu de ne yento Kanu KS appear ena sabre ya fa no se wonye director fofroma director of operation the national anti-illegal mining operation secretariat no a ya fa ne namus no na eho asem no ye de beba Yabekwa kopie mu ewo Abuntunsu electoral area ewo Amansia Central District ewo Santimanta mu assembly member ho wo se akoronfo okun wo mo enti wo mu hia police post na yebesan akọ amonone nsem ne yebekwa kopie Pakistan nipa biti wo hu gu montene so ekowi ase enipa dunum ena afem wa kyerɛ mo nkwan nsɛm pii ka wo enom ho ene yɛde som sɛ kase bodi afri sompa 106.5 FM Accra yɛne ya yɛde kase boyi emama no pani abedi amamo no eye me die nyame yɛhyira no akosua ago abowaje wobetimi so afrɛ me akosua nhyira menne me doba abena badu adepa kofi Abusia ensem no enkyeremu enie Yashasia efringu mesua ensemu na empanifo a wamo edi wamo dwuma ewo student loan trust fund no mu opani a woye CEO eye maame Dr. Sajida Shiraj wono ena dia betu dwai wachire mu se empanifo obo wamo ho modene pa ye nanim se yenuanom a wamo ewuramu ewo suapon ahodo mu 2025-2026 academic year no first semester wano di akogu emo wama hyase second semester na empanifo ni so ade hu a wano ye se wamo epelo na ya disuafo epelo no ebema wano bi no wo kire mu se second semester yi won be disburse bibia na kire se wano be hyase ache wamo apply for sa loan no na wase hwie be na watwe ya wie ye na ye fiade kran no nsia bebo no na amafo ahyase enya eho ensunsuanso papa efri wonum akache ma message da siraje same said ye wanum enyu obi amfiri mu no afi second semester no loans a wamo de bema university for and afi usuapon ahodo ni nyina mufo no wanum at the law student nso ebeka ho wane ensemtwerofo edi ensemimu enkomo. This year we've had a higher number of applicants because of the no academic fee policy and people now tuning into our work as a financial service provider for students, and we have paid all first semester loans, and again this week we will commence the payments of second semester loans to
close to 80,000 students. Most of the challenges we had last year had to do with validation, which led to, I think, some number of students feeling disgruntled because from their perspectives, they were qualified students. But we do not know that because we will not be able to say for a fact unless you are on an enrollment list. So as much as I empathize, if you come to me and make the case that I was a student who was left out and your school hasn't claimed you, I unfortunately will not be able to use public money to pay you because I cannot defend my knowledge of you being a student. Exino wacheche mu kama pa nti wamu so apraye edema sa free stress policy no eno so no wo kire mu se bibia egwakwa mu a se wo apra bi nko ade na se sukuu no so ma wakwanya e ma bibia di adanse se wo ye sukuu ni no e wo sa suapon no mu no eno so wo cheche nsemu Dr. Sajadi Siraj wono na yesiwo eda student loan trust fund adwumako ya no a wone sompa kase adehye edi nkomoyi Meka wo se SOMPA kase bona wutie fi SOMPA 106.5 FM akrana na kojejesi company limited anopa no nsia kase bo atonti na 74 Mr. Ejine Tata Leicester Ghana Limited ya toothpaste Ejine akwagina mu kama na 21st clinic nso ama na tenase no ene ede somo anopa yi naimos no wo kan nyina ebomu a na omudini ye National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat eno ne naimos no na wo mudwumadie nyina ne so wo behwe na galamse dwumadie wo fa kwati kwan so etu agudi asese Ghana nsase ene nsuwasuwa no ye betimi abubu wo mapre na ya bre wo mudwumadi ase na opanyina na wodano no eye Colonel Dominic Boa empanifo achemu se wo maye nsesan kakra masabre die Colonel KS Apia enna ya fa no se Wamaye the new Director of Operations Enfama National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat. Na wamaye handing over ceremony ne kama pa ma enra no wamaje BBM edi amane se wametoa ne dwumadie so. Ban edi atodwa se san hyehyɛ ni nyina na se de fe ne transition no eka enhyehyɛ ya wodo mu di gu akwan mu se ombeboa ma mu dwumadie etumponti ye bibia eye normal e wo hoda enye bibia enwanwa ye fe ne routine strategic rotations eti wo mu a ne adane wo kwa ha wo nso bra ha wo ye opanyini wo be ye abedieche wo ye abedieche be ye panyini wo mu dane mu sa na da asa adane ni nyina no botaye ne se ye die beba ntam na omudwumadi omudi wo betimi aye ne yi a ebetimi abonti na ayefe pa se kenebu a wo gina mu na wodi dwumadi na ye directorate no of operations no wode ema keno apia se somwe na ba bia me ye koduru ye no wo nso to aso na yetimi akoyenem empanifo chemu se wo betan nan mosachi wama bo wo homoden se de be ya galamse dwumadie ni dipabonefo a wo mo fa se bo akwan so sese nsuwa ene ade no ye betimi ebubu wo mapre wo ensam fufuro mu no empanifo wo mo ka bie mu ya wo mo nyina eka wo mo hobomu se Ghana poultry sector no wanam na ekasa yi wo mo se empanifo ene ne yema bi a ekoso wo mayim no wo mo adwuma no esai esanse amanfo a wo mo timi krakra enam efri amafoforo so bepie mu o mayim no eye ni akra enkokọ a efo fofolefo ni ade abepie mu e wo mayi adwaman so empanimfo so wo mayi mu a wo mu hu pa wo mo yi wo mo asotire se sa enkokọ na efo na wo mo kra ebegu o mayi adwaman so no ese wo mu dwa enso hwan hu bedehu wo mo amfi wo no mo kra entini sese no de wo mo so eye ne se wo mo fa strategy na sa strategy no Ghana one more omo anya nkokọ e wo mayim say wo mo pese wo mo ni wo mo kra nkokọ no e competency ene wo mo so bete wo mo boa no so kakra wo mo ye san so anu wo mo boka ese bia na se eka emene wo no eka emene wonti say de wo mo se nsu ata ponkyerani enti wo age wo ade akire empanifo wo mo ka kire empanifo kankan wan mo hwe enuane e na afa ekua yo ho nsam so wo mayim say wo mo adwuma no egu esai enti wo mo hwe no mo pede poma spirit papa emfama wo mo na watwe ba ko ni kura wo mo de betu dwasen ka be yanka yemfa ohyento so wo mo kra nkokọ no yemfa hyento so be sa bosumi nsia sade ye be yanka wo mo nso a wo mo ton wo mo de e wo mayim no a ye de wo mo ankasa nyan e wo mayim nkan no so ebetumi akoso yie na ni nyina mu no wo mo esese eba no ekua na adwuma mu afei wo mo nya nkokọ no ankasa ene wo mo timi ebeto edikwadi dwuma no wo mo ebre esase wo mo kwa adwamu a ayade efo nkokọ fosu no eno na ayadodo no a epe wo mo toto sraban na afei wo mo ka bi wom sei yehu wo mobo na yenka bi ma wo no Utie SOMPA kase bo fi SOMPA 106.5 FM akrana Right Honorable Albansuma na Kingsford Backben ena ye chiam ya wadam na shebedwa no ano na wakasa kire mu sei emra shebedwafo no dwumedie na wo mu di no ono ankasa wo ye speaker no president bie ne ho a obetimi ahye no amana ye de wo pe dabi enye se president wanya wo sei dabi
na wono no emrahebedwafo no ene to aba edi no na say electoral college na wo mrahebedwamu no ene wo mo fa ne say speaker of parliament enti wono ne dwumadi ne say de edi kan ye frɛ bibi allegiance ne ekuta no nipa wodi no krem wo mo paa no de edi kan eye mrahebedwafo de tosom yenu eye Ghanafo eti wono speaker no enya dia His Excellency John Dramani Mahama ne betimi aba be hye no so onye bibi ete sa na se president bi a wote adwaso no betum na kyerɛsie was 2021 e bi sa si yankasa president have your say oma ama ho kwan kura enya de president kan ye no ene wo ye ne mo wo ye de mrahebedwafo no epe ene de oman Ghana pe eti wono te a wote ha no a wo di ne dwumadie no enya de His Excellency John Dramani Mahama ne betimi aba command no anaso beba be ka chen say speaker we na me pesa wo ye dabi efi say enye His Excellency John Dramani Mahama na appointee no wonye appointee of the president wonye appointee of the president ne president ne kan say Alban suma na backbin honorable branebe speaker to me ne nkuta no to me no mrahebedwafo na de man say electoral college no it is an wodi ne dwuma eti wono de sa na waye na de as president bi ani ho a wobetimi ahye no amoaye ne wo pɔpɛ sɛ obi asie me kan plane enye plane half na wo bia ate ase what the sansami tujwa ebra 150th anniversary planning committee edema Supreme Court if it's a Supreme Court na nyamfi oha adunum wo mo kosra no ene wo de sansami etujwa so mpaka se bonso yenye bi ede kyerɛ mu particularly now that we handling the constitutional review process. It's not just a matter of appointments, which I believe is another area that needs urgent attention. We don't need to be allowing other people to be appointing who should be a judge or who should be the head of the judges and that kind of thing. I mean, they should have the opportunity to do it. That profession should have the opportunity to do it. After all, here, who appoints us? Is the speaker appointed? Are the MPs appointed? We are right honorable Alban Sumana Kingsford Bagbin. Our yet chamia wa damra shebedwan wano ena ekasa ya wo chirimu edi atuja so tiwe president bi eni wo betimi ama na order na obeka ne se wonye de ono epe wono de mra shebedwafo pe ne de Ghanafo pe no eno ene wodi mutintiman a wakasa so mpaka se bonso yetintim edi amamo Ebusia yemfa samlompie mo awasante emantamu na Amasia Central Cross ni ebedwanim ekuro ba ko a eno no ede abutunso eye electoral area na kyerɛ sɛ assembly member at wonti wono ena ne mafo kasa meja wato nsa efra yensentwani ba wabedu mu oba ye enti no assembly member ononyamfo Elvis Nyako sɛ wade emfinhia emienu esi nanu sɛ ode boa amampuntunwuma aye akono ewa afa ho na enunti enaja wato nsa efra nsɛmtwerɛfo se wɔmomra no mu nkunta fa nkyerɛ wɔnom ne manfo ebra wɔnom ekoye ena wɔmo ebo ne mra ne dangote assembly member no enti ne sɛ de wɔkyerɛ mu enim wɔsɛ adwuma de wɔmo ayɛ bi paa ewo abutunso electoral area ho nanso no adeɛ ba ko asese hia wɔmo paa any police post sɛ posif wɔbɛba no mabɛbɔ wɔmo sese kakra bi na wɔmo etimi dia bɔ amanfo na fei ajapadeɛ ho ban ewo abutunso ene ne mpɔtamo esan sɛ police post bi ani ho nti akoronfo ne di wɔmo mensam sa enkankan bia ye bia ye fa ne Kente Junction wɔnom kyerɛ mu sɛ akoronfo tachi amo abra wi dwuro ye eye ni abɛtwe sekan etuo sekan petwetwanwam ne ade gia adehye enema ensɛm a onanyafo Elvis Nyako ade to dwane bi ni Sɛ ne kwakyerɛ mu community center wɔ butusu ayade a free yakɔre so kɔpem kɔbro yakɔre hu bi da kɛseɛ paa ana boho so abɛtutu wɔ community swing tu no buntusu ko abɛtu odutu na to bi wɔ buntusu na to bi wɔ Kente na to bi wɔ ɔbɛn na ɔbɛn ɛnɛ ya me no kasa ɔbɛn na ɔbɛn ya community politics esi so enti ɛyɛ enyum a mayɛ no wɔ community a bi sɛ ne community no so ɔmo nyinaa so ɛne gye nkum a ntwa ɛkɔre so kakra ma ayɛ ana saa ne ma na akɔfam kakra Onyanyofo Elvis Nyako ya dodoa na bonemrane Dangote assembly member ye owo abutunso electoral area Amasia Central District e wa Santimantem wono ne kasa yi ne kasa no atwi no empanimfo a wonom so adwemu abɔbe ya wo mo ewo kuronim wonom so da ononyamfo Dangote ase e wo nwuma pa wo ye de ma wo mo yetiminya eno na wo so ono kwa ntiminya yegina ebo abangakra the community center premier ye wo nyama kitingiti mo kuremu hanu ma wo se ye ko se nsuedi ye di problem hanu network ni mo amba ye pa na be di pa mo no be ja ba bia wo be fra yigina ba
bedru anuma mechi ayera menye ko se phone kuta me na chi network na yi honorable sa omo he ye mention ye include tutum honorable for na ba no bia ye ne de na afi honorable to abayi na o he ha no and then na no so ade ne dwumadie bi abre yen a ye 25 pa ye bitum ye bi da enam galam senti bontre pa yen mu de ti na so nyina se ne da mu ti ya be ya perfect si ya Simemufo ya wanomu abutunso electoral area Masia Central District wasante mantemu wamu ne kasa yeyi na esanse obakofo awuradura egu na ntahere temienu nso kabomu aye ebo piminti wamu aye wamu afemu die nemo makabi ya wamu toto sere mpanimfo se enkankan police post no yemeye bi emfa ma wodom na akromfo a wamu edi wamu so atwentwe no eso nte yensem training ba wabedu ene din semi somiye meka wo se sumpa kase bona wutie fi sumpa 106.5 FM akra 2026 wodan na wusi me pacho ekosai ehemfa na wokoto cement ni free enye na nakodjesi company limited ho na wokoto ye dia wo ye ready say wodan wo bewie die ana iron rods na wo se wo pene wokoto free hemfa enado ne plywood ne building wires no ehemfa na afa free ye ana said the roofing sheets in chance and whatever dance no na wonim se Ghana ha de obi anim yesi abo bi abedore sade agisi wosua preko enti elder doctor nana kodjesi ayete ne so anu asoriye waton adanse wo niam abro 30 years ne track record di ne ho adanse wo di ne huni o wa ho brase nso adwuma no nso wo te ase nana kodjesi company limited nie eko ba simprimu nie wo se eko ba nie Jesus nie efise enye nwanwa wo de ho bodondon sao wode ne ho abo Jesus wodi yie wo so fa ho kɔbɔ eko ba simprimu na nso wadi yie etibra adanse ho niam nyina ye de bema wo sa wo pa futuo kwan efa so si dan abra ye ma free consultation ente say wunsi dan da nkrofo bebu o I'm telling you say wunsi dan da I'm talking to the wise only said the doctor Oduro beka no say wunsi dan da no ankwa ama eko ba simprimu anche o kwan efa so si dan a nkrofo bebu wunsi dan ni o say hey na sesa sika we na nkametimi de dan we nkametimi de be 400,000 Ghana cedis esikura wie ena nkrofo ama me de be 500,000 Ghana cedis esinan because na animu etibra na ye nkyerɛw Ghana fo amo wa mo na ne amo pese musi dan no momfrɛ eko ba simprimu mo hwehwɛ na kyira kwan na momfa mo design no architecture design ne nkɔkyerɛ no obɛkyerɛ wo sa foundation de wobɛhia nie mfimfin de wobɛhia nie ɛsoro de wobɛhia nie fa ho bodondon bɛsaaw na na kodjesi company limited yete no so ane yasɔre general building materials de mu afa en omega ene wono a enti frɛ no ɛwɔ 020435540 020435540 na wodem Leicester Ghana Limited si ano pensere kakrai fe wosana me o se de besi ase agya me wuntimi nya sao o ya wo se de enti a wo ye sa ne se wo wutimi sa wo se no green bi hihye ho yellow bi hihye ho obi wo kora ne se no mienu na wo soro no ba ko asene ena ba ko ye white can you imagine tafo so what ya se wo se no esoro ha de no wo mo ye ntafo ba ko asene ena ba ko nso ye white na che se bibi nkoyi etifa young toothpaste ena ne brush na efa etwitwi osen wo de twitwi osen a na akoye se be o sentafo no won se me so me ya ata maame so ho ma wo ntafo enti no na wo so no amanta ne nyina aye pe na ata baako wase baako etiase baako aye kese won se yeta hu bi pa wo be hu timi ewu ntafo bi baako ye burum na baako aye fia e ma wo sen yesa fa young toothpaste ene ne brush no fa twitwi osen na wo sen ye kama Leicester Ghana Limited yet wo so ane asore me se wo duru dwa so ne atro bibi ho yards YAZZ ya say ye toothpaste yo say ye toothbrush yo say ye sanitary pad yo say ye die yo e ye wudie mu a yards ne ye wo whitening na no pay whitening na me use ye say be ya me se no so be pokama na akoyi enumre me use total care ne fi say sabre no na me didi gobe ana mutuo ne abete ne agye aduane ne me didi bia nti no na me duru enumre no na ma fa total care no na fa me techere ma so ne ba bia ansa na mada mo ntwetwe mo se enumre no munyai na nye fa yards toothpaste and the brush ediduma Leicester Ghana Limited so one cry no afre no 050-161-9588 050-161-9588 Kumasi 050-1390338 050-1390338 21st Clinic mami mo wo mu dina benkyere wase ye kasa sciatica originator na de e pa kyerɛ ne sɛ
woto asintini na fa wo sisi echi fa wo siremu a etore bi anadwo da na eka wo dwe emu ana woto ase etutu wo na ye fa ne sciatica no na bebre na anim se ye fa ne sciatica wo eye 21st clinic for na be kan se na munnim se entini bi fa wo sisi echi e fa woto ase e fa wo sirem besi wo na ase ene wo nanso ho no se ho techema ye fa ne sciatica entini ye from sciatica originator ana de enti ye from sciatica pace setters ne say wo mo hye dwumadie na wo mo di na se no wo bia nya bi sa eti wo mo ye pace setter 21st clinic no se wo hye 21st clinic no a na wo hye sa sciatica no a wo mo ye pace setter efiri se wo mo na hye ase etoto ho dwumadie de enti ye from sciatica commandant ne say wo mo na timi command sciatica to ase te se de ye tu honhomoni wo Yesu din mo no wo mo so timi fa enuro so efa anesefo ne a doctor fo ma ben bi te se Dr. Sessos o mo tantra here ano edi dwuma command sciatica no na eko ena de enti e from sciatica researchers ne so mo na di kan a wo mo bi a research center e wo East Legon and na binsi da e wo Africa the whole bi be say the whole of Africa na binsi da South Africa for na e hye wo mo enura akora no no wo mo ni sciatica research center e ye 21st clinic for ngo a enti bra ye bie ye nkrobata ne bi o Ghana ha ba bia ye lines no e wran mo e ye 0540 311311 0540 311311 say wo fra ye branches ahodo no ye betro ba bia wo nemum say wo pe Accra ha de no a Tantra here runabout wo fi achimata mo na ba sa wo fro Tantra here bepo no so no wo fro kakra bia sha won sani fa so wo be hu say 21st clinic wo mo signboard ni si ho a eben na nakojejesi company limited kura ebi wo brekum go so obo ase takura de takwa enkranza techima sunyane kumase kasoa tema ba bia ebi wo ho 21st clinic still woman ye sciatica expert odofo yare bia benya wo na asojafo na nyamedi wura ni paduo mu so wo nkoma wo no wo ma boho wo ma yemre de wudi be quicken no de wudi be kenya no de wudi be revive no wudi be rejuvenate no ye fa ne tontina 74 mixture anasa T74 yare bia benya wo no nese wo hia se immune system no be boost enti we yanyare ansa na yanom dry yanom ne da bia wo sara no pa no wanom wo koda numre so no wanom titi dodo no ene aye ne tise nsuo ene de DAC afra ena FDA age atomu enti wo ye obi ekuro ton ho chance na ewu onsa edu ni uyefuru mu akoniaba nom tontina 74 mixture na ebetu sa osa na afri ho anansa bia prostate mu how na ejeje wo eno so tontina 74 mixture wo ye obi anajo ya da no na ade jonso na wo kona wo ba na wo ba on wo junso bebre eye tontina 74 mixture T74 eti edroi ene ye kamfo ede ama wo na ebeboa wa fa ka ho na nom ne da bia na wo nuo ni na wo betu agu T74 nie enuo papa nie ebi wo kanhye drug lane ene komase ashtan kolina nkeba fra wo mo 02460 73498 02460 73498 meka wo SOMPA kase bo na wutie free SOMPA 106.5 FM akra ye homesu ye ba ye de de asie ene Pakistan ho nsem nyina ebeba TV Emma Aketiapa Ebusia SOMPA Emma Aketiapa ye kowie kasea no ewo BITMISE na Pakistan memo eho ene ye de ko amane afiri ho ba ene se nipa be se edu enum ena wanum kiremu se wo mati nananom ense do ani nyina no efa no mentime ho ase bi esi ho ema wo mo edisi ani se gan na amane no ese upiemu ewo Pakistan wanum administrative blog ya eno no eboa oman no se yedi eman no ho nsam na eboa bibia no a eno no ewo kasheme no a sese no esa nipa edunu mu a wanum ewu ye bi musu wo monti ase esansa menteme ho ase esi ye nunti ene ebinum musu sa ne wo monso ente wo ho ase enti wo mache na ne akoye se wo ye ye kire ade akwakopie mu ewa afa ho wo eka kire empanimfo se sa menteme ho ase esi ye nam so ma adehye bese dunum eti nananum siedo no wanum mpa bi atibiem esansa wohwemu abese emfinhia edu a etwamu no July busu mi bi mu a se ya ena bibi sa esi ya eno so adehye
efa mu eti nananom nsiedo enti nkasa de mpani kasa de wahunu bi pen no enko wahunu bi biem no nka wo mo mpese bi kura ebesi biem na ne nyina enkamfua no wo mo kyerem se enipa enan bi a wo mo security officers wo mo so kura eka enipa ba se edunu mu a wo mo susu se wanum eti nananom nsiedo ho ema wo mo so eti nananom nsiedo a akwaya awrehosempa e wa fa asabram no kasa yi upie mu e wo mo kropon eye kashema mu a ene ye de wanum eti ntasukwa kyerem panimfo ani na ne de esi Pakistan memo a wanum kyerkyere mu a we wo mo se BBC wanum station kase so enaja empanimfo ebeto wo mo bebekyerkyere mu ese wo mo komakomanto wo mo yam na de esi no wo mo guso a wo mo ehwehwe mu efrafa wa sompa yeso ya tabiri bia na no pai ya dan yatwi ede asom adehye wie kwantente bia kopie kotia kasebo no si na ensom a yede som no pai de makotene bi ene se Speaker of Parliament Right Honorable Alban Sumana Kingsford Backben akasa wose President bia ni ho obetimi ahye no amoaye ne opa efrisi wono no enye His Excellency John Dramani Mahama ene ye ni speaker eye electorate no a eye electoral college no wo emrahye bedwamu no eti owo dwumadie bi dia emrahye bedwafo ne Ghana fo no ode wo muka enya His Excellency John Dramani Mahama CEO ya wono so da student loan trust fund no Maame Sajida Siraj wakasa kire mu se suapon ahodo no wo mo apraye e follow eye student loan no hwie be second semester ya enne ye fiadai wo mba disburse bibia amafe no stress no fee stress policy no eno so wo mo etua first year no yasanso a return wo mo sika e de ama wo mo yedi mu nsam esomwa no pay na nine months forces abredi Colonel Apia woko akogina home na wogina home na Colonel Fofraba Colonel KS Apia na Sabri woye new director of operations edema National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat ni echanitia eka na nine months wo mo hwe etu galamse ase e wo Ghana ha wo mo nya nkokọ ema oyanso yenya bi to e wo mai mu kire mu se wo mo dwane gu ni nyina ne samanfo ekrakra nkokọ fosu a efo ebepie mu wo mai dwaso enti no empanifo hwe na yenka bi ma wo mu wie enye ne de kaseboyi esommo anopai eyemme die nyame ehira no akosua ago aboje wobetimi so afremi akosua nhira menne medoba abena bedu adepa kofi na yede kaseboyi ma mu ni de aseda emoduro ema na kodwegye company limited ko ba simprimo be maba woto wadansie ho niam ahyase e de kwa awieye Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush eka home 21st clinic sciatica expert Tontina 74 mixture T74 immune booster papa na kaseboyi fi SOMPA 106.5 FM akra no efa ye headquarters wokumase SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 ewo Kumasi Adam Fopa Radio ewo Paris France Techima SOMPA ye 106.1 Sunyane SOMPA ye 98.9 Enkranza Mense wono mechiamo eye 90.7 Mankasim eye Kingdom 106.1 FM decoder so baby radio one ye SOMPA FM ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM akra like and share na ewo mu akosra ye Facebook page no na kwahwe videos ahodo na content papa ye die go na bon sampa we enye platform keke a platform of transformation if so ko hwehwe content na gu ho na bon sampa we enye sabio kwakwahwe akwa content a content ya emu odu na abenfo nso na ekasa wo platform ne so ena no achi nso no your website ne ye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio nso e wo Kanesh Market